Wɔkyerɛ mu hɔ sɛ, Ɛnã no borɔfo bi a ɛbɛyɛ nwonwona wɔ ha, schools under trees, schools in between trees ne schools on top of trees ne adeɛ no, hɛn, saa nsɛm na ebi asie. Nkwadaa no sua adeɛ paa wɔ nnua ase, na ahwɛ sɛdeɛ nnɛ yi paa nsuo si totɔ yi a, akwadaa te dua ase esua adeɛ ɛbɛkɔ sɛn? Nnua no ase no koraa nha dwene, wobɛte sɛ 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 na wɔadi afa ha na wɔadi afa ha, wɔn bɛkɔ na ɛyɛ ɔwɔ. Anyɛ ɔwɔ a scorpion kyerɛ sɛ wɔn te hɔ resua adeɛ kora no a wɔn nya aso mpo na wɔn de asua adeɛ. Ɛno nkamfo a wifoɔ yi ah wɔn bɛkɔ na ɛnɛ wifoɔ yi nso so wɔn akɔtena hɔ akɔhyehye sɛ yie a wɔn wia na neɛ wɔn agya nan wɔn abobɔ bobɔ bi de asisi classroom a ɛno nso ɛha dwene. Mmaa ne mmarima bi nso kɔfefa wɔn ho wɔ hɔnom a kyerɛ sɛ sɛdeɛ nneɛma si kɔ paa wɔ sukuu ne deɛ wɔn kyerɛ mu sɛ ɛha dwene papaapa. Nkwadaa a wɔn sua adeɛ wɔ Gomoa Adabra DA wɔn nsɛm bi nie. Wɔ pɛtɛ ase, nsu tɔ a, na ɛfoa yɛn, na yɛakɔtena obi ne kra so. Nti saa nneɛma yi nyinaa, yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ wei bio nti, yɛpɛ sɛ mobɔ yɛn kakra. Asɛm bɛn na yɛbɛka akyerɛ no sɛ ɔmbɔboa yɛn? Nsuo gu ha a, yɛntumi nkɔ baabiara sɛ yɛkɔhyɛ obi class classroom. Ɛyɛ a nwɔ taa ba ha mu paa nti yɛsrɛ Ghana aban sɛ ɔmmoa yɛn na yɛntumi nsi sukuu dan. Sɛ yɛtumi si na yɛkɔtena sukuu dan no mu a, yɛ like ɔwɔ biara ne mma ha mmɛteetee like yɛntumi kɔ yɛnsua ade yie no, wɔmmɛsi dan no ma yɛn na yɛntumi nsua ade yie. Na like nsu tɔ a, yɛntena mu. Nsuo retɔ a, ɔbo yɛn na nwɔ nso taa ba ha paa. Wɔ sukuu mu nti yɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ ɔmo mboa yɛn na yɛnsi sukuu dan no bi. Nsu tɔ a, nna yɛguan akɔhyɛ obi ne class. Saa nneɛma no nyinaa yɛpɛ sɛ yefi ase. Na ɔma anwea gu fam ara basabasaba. Yɛ toilet no nso asɛe. Nkurɔfo fi abɔnten na wɔabɛnoa agu toilet no so. Yɛ bɔɔla no nso, wɔba na wɔatu agu sukuu mu ase yaa. Windows no nyinaa asɛesɛe, gate no nyinaa asɛesɛe. Ɛhɛɛ, nti nkwadaa no, asɛm no awerɛho papaapa, na na Asa rekɔpie mu hɔ no na nkwadaa no anom nsɛm wɔn de too n'anim. Na Assembly member yi a ɔwɔ mpɔtam hɔ yɛ Onimuonyamfoɔ Elizabeth Ahia Domey, wɔn nso de nsɛm no bi pii so. Special KG foɔ no wɔn nni ɛdan a wɔn yɛ dɛ wɔn te mu nti ɛma yaa yɛ kɔ hɔ nom kɔ organise yɛ sɛnea ɛbɛyɛ a mpaninfoɔ no bi bɛba abɔnten na nkwadaa no ayɛ dɛ wɔn anya ɛdan no bi akɔhyɛ mu ɛna yɛ nyaa NGO foɔ bi a yɛpɛ sɛ wɔn bɛ sɔpɔte yɛ NGO foɔ no nso baayɛ no wɔn sii dan no duru baabi no wɔn amma bio mu. Ɛno akyire no, mede lɛta kɔɔ asɛmble, me ne asɛmble kɔmitiifoɔ no bi akasa sɛ wɔmmoa yɛn na nkwadaa no baabi a wɔte no ɛnyɛ, but maka ara still ɛnyɛ adwuma nti yɛbɛsrɛ Ghana aban sɛ wɔmmɛto wɔn ani bɛhwɛ nkwadaa no ma yɛn, baabi a wɔte no ɛnyɛ, nsuo tɔ seesei a yɛwɔ problem nti yɛbɛsrɛ wɔn sɛ Ghana mpaninfoɔ wɔmmɛhwɛ yɛn na nkwadaa no nyɛ baabi papa yɛ dɛ ɛntena. Kakra a mewɔ a meka kyerɛ no ne sɛ Ɔno nso ɔntwa n'ani nyɛ dɛ nhwɛ yɛ kakra na baabi a community no school no wɔ no nkwadaa no hia mmoa because wokɔ school na woannya ɛdan antena mu a wontumi nsua adeɛ ma no nkɔ wo tirim nti yɛbɛsrɛ no sɛ ɔno nso ɔnte n'ani mbɛhwɛ nkwadaa no. Mm nti legend honourable no na ɛda so no fine honourable fine woman mm small honourable. Oh. Onimonyamfoɔ Elizabeth Ahiandome wɔno yɛ assembly member de ma adehyeɛ wɔ Gomoa Adabra mm. ne nsɛm ɛno no. Ebi no no nti ɛne wɔn twa wɔn to sperede mm. ɛwɔ sukuu dɛm hɔ nom anya koraa. Hwɛ gɛs saa. Nti we paa. Bad luck koraa na wɔn de ka nkɔda yi. Kurom ase wɔn duru baabi na wɔn ansɔ wɔn ano a. Wɔn ansɔ wɔn ano a. Sɛ ti na ya na wɔn didi atɛm saa no because ɛbufu. Wɔn ano a ɔbɛka sɛ mi aka sɛ wɔn mu mu adeɛ ɛnso mesi de bia yɛ bu adeɛ wɔ Ghana saa ma emu youth no ɛ ɛ ɛ ɛ. Akwa because who adibo help? Ah, who adibo help? Yɛ bu adeɛ saa wotumi sɛ obi di nsɛm fun paa yɛ sɛ ɔyɛ panin ti fa ɛni die ma no panin no nso wia yɛ wɔyɛ concert yɛ bu adeɛ saa ma mmabunu ɛni kaprɛ ɛwɔ kurom ha. Ɛho kyerɛ saa. Hwɛ dan yɛ nipa ma te aseɛ. Wei ya ne yɛ tu yɛ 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 ne nyinaa chains of the past mm. school under trees yɛ yi ne nyinaa firi hɔ. Mm, ɛnna wei. Ɛnna bɛ Facebook page sɛ te fɛ bɛ bɛ nkɔfoɔ ma. Wei nso bi sɛ yapata wei. Wei nframa no yɛ sɛ faa wei wo bɛ wo bɛ wei wei. Wei kura hwɛ bɛtumi apira nkwadaa no kura ehu. Yo nti ɛɛ Kwame yɛ. Momma yɛmpem so na yɛnkɔ yɛn anim. Aha no, saa na ɛteɛ. Yɛbɔ gya no kakra fann a, ɛyɛ a na yɛde abɔ sobɔdeɛ de ama, ɛnyɛ nso a na yɛde awom kama atumi de ama. Na sei, ma.